na pay attention TV ahwefo ne adofo nyina ye mo bibia good morning biemba attention TV eni die mu an nani dedi kan ye danya enani dedi kan wo so pay attention TV so a Mr. wa wo hwe yi a na wa like ya my wate na wa sanso subscribe abaye channel no sesenia ne ekoso ma Ghana nsem atwaguo nyina wonso wo benya bidi ebiatu kotodwema wonso nkoto esen anase ohabia enam Ghana no because intention na sisi nyina ye nam a ye de boye bra be me ya se afenu anya finhia adonu nan pe ne din ene Wisabu Kwame Wisabu Nkwanta South Magistrate Court akwatena nasam so se onkotwirim na watwimienu ne asanyi ni mira court ma ne mra mechirim kwan ye fa so ma ne ba a wadi finhia nu 5-year-old daughter ne ba babawa wo firi mu no amani court adi kan atechire se ono ana akuma kwada no entu ankwadwu asen ho na yebasan afre no asami si ewo power enu ye krokuma bi ya ewo Nkwanta South honom na se be ya asami minyimu denti yese de ode ne kraman no na yini katre maso aboa Kwasi Ali Caleb ono ne betimi achirem Kwasi ei akwabo yo Ali yanya no ntia se krachi yese ono ne nam ne swama ne ba wadi mfinhia numa hwere ne nkwa no court ahuno na asam na nkasa hyase besi na wie ya na yede ne kwa remand no Kwasi bubo man yo mame said amotia na sa pepepe abrantie bi a ne din edi Wisabu Kwame wono kwiani a wadi mfihia eduenu enan a owo power eno no ewo Nkwanta South mansim wo oti mantam hanum si April bosumi atwa mu no ne da etoso eduenu enson ena enya ne ntie se ne baba ya a wadi mfihia enum papa yi ankasa ache abofra yi abono a abofra no ato na nanom ewo enhie do na abra ensem no eba sa no empinfo ene ahemfo mo ewo mpotem ho eti asem no omo anti anda omo etiwa no mo ekohwe papa yi sede wasi abo abofra no na wono ankasa obo abofra na usa abofra no atoba ha no eno watama abofra no edi na ba eye chief compound ye no ewo kiri se enka ye mra na eme sa abofra no yare na info no etis asem no mo antenase eno mo etiwa na mo ebebo police farmer sa brantie Wisabu Kwame sa nyamra sem we ena wadi ena ye Russia abofra no eba Nkwanta South Municipal St. Joseph Hospital ena mo ebehwe abofra na anesfo no ye bi asen kombeje abofra nkwa nanso ankwa tentama abofra watu ana nanom ewo enhiedo eno na police fo etu ana mo ekoso abrantie mu a ena no wode no ababeji na court a tembuafo Ura Augustine Valentine ahine etna edwamu no kiremu se ensem no se de ansem no etie no ani soso ye pa na abrantie no bedu sam pepe so de na aba bedu court kura na chese onu no ho kura da se wadi sa ensem bone no enti police peni ya wono sukuta ensem no detective inspector Bright na enkansa ejina wa wokinkan ensem no nchire mu a wodi ema court no kire se abrantie no on the 27th no one ne ba no na ekoafuom ena okachira abofra no se won twa no na wo ko obeba ekurum no aba beto enoma ye de beye etuane na wo mu aba be etuane ewe ekura no ase na papa ikire eba no na fra no agya ne nan agu no ho abafra wadi mfinhia enum no agya ne nan agu na papa no se na wo a wadi mfinhia enum sabre ebi amini wa obetima ye hu yie no na wagya wo na agu hu sa eno abufuo na papa yi ekope dua pepe oburo abaya yi eku no ya enti police for kire mu a wo se ensem ne de ani susu nche o mbekọ so a ayemu enhwem nemom no magistrate no anase court emom emre be na watwemienu na onkodam se be a o mbetimi atoaso ayewo mu enhwemu ensem ne yesu eguso a ye di akire se de mu nsem tie bia ye de bema ya tiefo ekwentua akra